Let's see what you're on here. Pacho ya ena. Pacho rade na mompa bonti. Ni asona fun pan funti. Ye ho ye. Yo, mi pacho ne di kan no, na fa firi so na machia atiefu nyina. Wo a wo hwe me dunkum ne nifa nyina. Wo fra me okukudurufo osafo hene abredu a meto so abie Larteh kubease. Me pacho afasha na mu ya wono ya wo se ma ba be pie eye ensuo bi mu ensuo ne fa ne se na de na ensuo no eye Larteh fry yo me da wase eba stations a wo nyina woro fa yen ne wo mu nyina ne se enda ye fida ema Larteh man da pon kese ema yen na senti ya ba be pie wo nsu mu ha ne se afini dua ye yen hwehwe mu ewo mu se nsu no ye frɛ no ISITE the whole Larteh eno na afini dua ye amane ma no nti se bere no so se na se ye di yem fita hye ye ntare fira ne ye sese ye fura na nanom di achi na ye nyina ye to santen e de abansunum na ya ba be se usunu aya amane na ye wie ne sa na ye de kofie na nanom ahira so wo hira so wie a wo ya se be wo yare wo hia biribi ayira na se biribi ha wo bia no wo be se obi anom na wa se obi aguare na afese no ye die bebe wa brabom dia wo hwehwe bia nso wonsa beka wa bisade bia sese wo de to na nanom anim ewo nsu no ho no ni nyina obeye ama wo enu nti na eba ne se ya na ya fere benkum ni ya fere nifa na afe no so ya sese obia ba wo ya Larteh ni wo ye hoho ye do beba na wa ba behwe amane ne amamre na wo so wanya bi na waka nti sa ne te enti ISITE nsuo no aye afi bia na mo ba mu ana obi atimi ba mu da bia wo be pacha o mra ma ho kwa asa obia bebem onye Larteh ni ba po a uni ho kwa asa obem ansa na beba no so kora no ye wo okonfu ya otinsu no ho a oba besi ni so ansa na waba nti na ne wo mu ne ya ba no edru ba bi ni hu se ye se ama ni nyina ba bi antokotia no na mo maka no emra adenti na ba no sa ne wo mu nyina ne se sabe ye wo amane ne amamre obi sabe wakwa fichiri obaba no odifia bekan eba ne sanso a ene amane no so bo abira anti na eba sa ye ma won egina kretia ho ye ma won mem gise wo ye ohene ana ohemia a sabe efini ho na watumi awura mu
Ha ha ha!